Alhaji Inu Safuseni brebi atwa mu na oyo soafo a wo hwe odoma nkoma agapade ya wode amaye ho nsam so na no pay wone o mahini wadubu ache di nkomo asam no emu odu ya de ba akoko akuafo a wo mo magana mu won nkabo mu kuo wo masusu brebi dia mama mpanyini afa kwan a yekoko yebebo ho ban owura akwaku ageman 2017 o mai mu no nyina wona yeyi ni se best farmer na wadi ahodwiri ne ayro hosam bi atodwa otia oyam kura be hyew some card registration won sensam da so twetwere ba ho na meka say dom kuma ye wo ma Ghana na ohye bedwafie won ma friend sam trofo enhyiamu na awia nsoso ye ne opening pa bi betin komo na ya hwe sade eniema esi ekro afofro bi ka ho ene de nyina daba so mo sa wia promptober kase bona abusua hyano se nwuma ko bi adaro ma wo ena won ma so asene akokra mafia series no na ye ka ho asam de akira wo se efe papa ema wo TV no so eye fe enti ya atwe ba wo TV no na memenda bia no nwotwe pa mu kosi no nkron ena ebe wa kwa mu na ya sasi usu bia wu koda bia no mienu kosi no mienu pa mu abe herbal clinic tano so apatrapa new site hono a ya tresa daje ni poso obakọ na maame ene dom no asinkunwa hunhum fam enu hunam fam ye dwiri yare na gu na wonya kwan ekofie wo bia wode yare ekọ ho no na wontime nante no oba no wono na dimirika ya wo ba fie na ye nigye ene ahurusie pa ye ni agro ho kwa eye biti gidi ya kese yare bia ye ka no ede ato fam sompa nkobonye sofumame adazo anso nie otra se ne kese kwankyere ne afutio ane de ma wo ewa wa asemu waware na ase akosi dan ye baboda duro kwankyere ne afutio be yadwuma na waware na asa tie sekwan so de mase papa ye nuanom sentence bebre ya wiai mo so nsem mu amode ma de se ya edi akone aba na wo hwe ye sa ye live wo Facebook na YouTube no so ya adwuma wiai ye hwenya si form kwabana kasi nie na fei akosia ejewa kwade boaten afei ensem no ne nchemu ankasa eni ababa da dwaso ma Ghana kokko ye de hwahwa ye ho sepa ye ho na ye mane bi kura konkrofo ma so ma wo mso koto esakra mu sabato ma Ghana no ebusua European Union won ma hunu niema bia edi ewo sai ni padua no ewo mu ya anhwe yi a wo betume de so ato ma Ghana ye kokko so na efiri ye rotata kwashi na penso ya kokko wo man yi ye de hwahwa ye ho aduadua bi e mare be ye kire bramo bepem ne no ankame ye se wo man no de kuya no a ani koko enyiso obi ye koko wo ma Ghana mu a ye bunu se ye mfasodie pi eno wo ma Ghana ye benya de afiri so enti duru sabre se ya na kyese ani bra na aba na nam so ma ena no pa wade a chia bi adwumadie so a wo ma ye ne ye odubo a kyekere na dwamu no wono osofa bi de che ya wo hwe mfudie ne agre kwacha ho sensam so won monyafo ya ofrempon ado edi ho nkomo no che se hwe asam na anukuro todo sane ye te no saa na tie na asasi akrampo no ya kasa no Ghana ban ye mampanyi na danko akufu ado woda no wagusu ada ne ahwe ya hodo odi nkomo wono hye bra no bia sane ye beya wo man Ghana ye kokko no enei eya agensemo enkrofo man sokora wo mo ya boato aguo no ebesan so sini dada mu biem nam so nti ade abrofo kasa mu ye beka se interministerial committee abano ba be paw bi na wono so atena se so adwene na wono ma hwe kwan a sa kokko no ani nyina da saseye no ye befa kwan foforo so ne asanya ne biu. Yes, fair. The meeting between Cocoa Board and Minerals Commission. This is about 4-5 months ago on this same subject matter. So you better preserve the quality of your cocoa. Now almost be over Juma. Emma Ubian Sofa. We had a meeting, and the outcome of the meeting, one of it was Cocoa Board, Ankata, Aji, ADB, Sikabia, Yade, Chakukwa, Yare, Ehano, a lot of our regions, Western, North, Western, Shanti, Central. Yes, new cocoa. But yeah, say some of the cocoa area rehabilitation. Almost so echo say coconut. Yeah, the whole lady said there no cocoa farms belong to individual. You need plantation. It's plantation.
ebusia ade ankran sa se no modua koko wo so enti wo bekọ no koko na wo bekọ se ofise wo wabo ho kama wo boa koko kwafo free days no modua ye no wo bekọ no koko kwani no ono aton na sa se no ade ama obi a obeye small scale mine yo cases be na ade ese pa ne se ye ni na no nyina ye be keep ya bu one of the plans say ade wo say interministerial efa a chieftaincy ministry balance the natural resources even regional coordinating councils now so at the local government ministry we need to come together and then we come to the security agency they form this group of everything that enforces study but I'm telling you it is a very difficult situation. Now to enforce this but we don't know how no before that no one has Anuachi no anu wasan so to so kire mu se asasem we kurampo ma Ghana free si ani fredi yante ne mpanyin samoda kosi se nedie asase a eyi ni tie nam so nti no akwakwaya o mamuni nyina asam se nyina da wonsom no anipa kroye ye bi de boam ye kokoo no ese gina na so asem esati enye obetia na bidisa aba se be bia ade na ekono na wo kan ya ne careful pe ya be che kokoo awe na ye kokoo ye chibi o hadmu a na ade fato ni benyawo apart from the health benefits of cocoa the rest no kokoo no ye be de ni tibeti kokoo bibe ya enti nyina eye asidi kesma every Ghanaian because you say ye nasia ye 1.3 billion kwa edi no boss say syndication loan ever eti ma eti di stabilize kakra o say na kopo amoye na sa ba ni ba ti bi somo aje obi antimi so anu na ye nyina so nim say presently forex inflation in Ghana so bia obi di be Ghana he bia no en na okoto ade che o se me kwa ya to yin therefore me so maku enti ade be my foreign exchange no it's me bo ho ben me can say a good year was association my into I'm in full support of responsible small scale mining because it's a legal activity which she said no I so difficult drawing the line between the legal small scale mining and the unfair galamsey it is so difficult for mining I say crusade young say agwa national crusade no bia fa ne ho anka ho say say farm here responsible mining controls ewo ho ewo no ya EU obuta de baba o Japan kwa de maybe a chum de because omukwa de omupane here because of some chemical de omuso mu ye cocoa on say ade yewo Ghana yewo ede omufe cocoa no premium cocoa ne say yewo better quality control system ewo within cocoa border cocoa afia quality control dia efemu no say whatever plan bia dey keep sa because you have very good quality control but when no say akwa bia especially between Ghana and Cote d'Ivoire so they produce over 60% of the world cocoa it is omo buy so sa o say the one say who say the other economic undertones be a woman. Living income differentials be on one. There's the two countries. Ama the price stabilize the cocoa price, producer price will have Ghana and Cote d'Ivoire and benefit. It's not for some year the monopoly, I say duopoly, Ghana Cote d'Ivoire, you know, but the conform. Now, yes, Yamahu quite exactly. Yes, Yamahu, yes, any Pacono, I cannot identify you are telling you. What you know, Yamahu quite. It is this concept of this community mining, no control room, regulation room, except such a snipper, but they are community mining, and I say, who can say, what step beyond the BISL fund, the best of community mining. Way I was so far by the chair, I was sure my Ghana and foodie on some so. One more young fire from Ponto, and what shall see I would to Ghana for free. Now, and none of Pebra now, my or do watch a Tebian Muan on Commodore de Bebre and Woodie. Bacono dear, or Tua Humano Faber and Kumuso and the Bessin, Fafaso and or Toche. Can they swafu and no shower Duman Kumada Padea or dear my home Samso, and about Haji News of Seni? No, I say, my God, my goodness, eh? Me would have what I say. Say Ghana no. Yensas no de bibia enye yo na ye bibi mene ma bisa ne manante ya ena mene empanifo bia enim de
ewo asase num ebere ye mu die na wudu ebe ye asase na hoɔden be na wemu na asase ne kura efiri mu a die ne ye de ka asase ne ho a asase be sase ndada mu biom me ne sa nim difo de nyina di nkomo na asemo me de man me fa so o ma hene eye tie eye bibi omo kyerɛ sɛ na asase ne de omonyo enyenyenyenyenyenyenye kyerɛ sɛ wodi ye bibia enye ye me kai na no adapa me ba kumase obo ase anka awo yes wobedi adi bi man ka awo ene na wutwam kwa wonte anka awo anka anwono nko na wote na wo maya yetim na anka anwono nko na yete de we ye kwaya se bai nti we pa be ye ni yente na sem who can say you are killing Ghana? It's like a sword that has two sides. If you don't kill Galamsey, you kill yourself. Look, Tandia Miwa Minister, when we visited the Galamsey areas in town 9, with the helicopter, now who assassin here, Galamsey is not say, William Bashir. Now we also know that Omo use chemicals on doing their mining, and mercury is one such chemical called CSIR. Council for Scientific and Industrial Research. Say Omumbua may reclaim land. No. You know what they told me? We shouldn't plant, when we are reclaiming, we shouldn't plant edible crops. We should plant rubber. Because now when somebody me so na me ti kumase they know you go ankabi your friend Obuasanka. Ya said why was Obuasanka there? There was arsenic in it. There were chemicals in it because of mine in the episode. So, my brother, the fact is that it's between the devil and the deep blue sea. Na warrior deep blue sea no ano kyerɛ sɛ kwaye no de sɛ wonam kwaye mu pa kyerɛ sɛ sabi akoda akora warrior no wobetumi asɔre atumirika fa kwaye no mu a ye de wɔpɛ awo kwaye no mu kyerɛ sɛ ahoma bia nso no mu na de ani kwaye bia wo wura mu bia mu first ne pa kwaye mu sɛ ya wotum sɛ yes bibia ye from green kama na kwaye no kura wonam ase a na mu aye du wotum sɛ srade ene ngo pa wasase na se ene bibia ye Galamsey wudua bibia eno sɛ siwa saa na hwewanim emfie du wudua mako wo honom na enso kyerɛ sɛ Galamsey dwumadie no ase ni nyina. I expected, at least expected to trade Aisha one. Omo di dijwa. Omo di Aisha one dijwa. Say ye besika. Se mo me sika no a ye di Aisha one be mo. Omo di dijwa. In fact, that was state terrorism. The greatest consideration that influenced the deportation, alleged deportation of Aisha One, $2 billion. No? But $2 billion alone. So what Nanado should have done in respect of the commitment, dedication and zeal to fighting Galamsey was to fire Osafo. Because that singular act made us lose entirely the fight against Galamsey. And the trust, public trust and confidence in Nanado's government to fight Galamsey. No, they are winning completely. In fact, that is why Abuja Pose under the minister Osa initiated the second stakeholder conference because the first attempt had failed for all. Even more than 700 excavators the SPV here, no one could account for them. It's just rhetoric. Your mama's time, in fact, from 2013 to 2014 June, I can tell you on authority, say, when the Chinese ambassador then visited my office to plead that the Chinese, the lawful businesses in Ghana, men affect men disturb and I assured him, say, oh, Chinese, they were Chinese contractors. They were Chinese, they did visa. Juma, they Edim Ranachi. We won't disturb them. We are a lawful country. We are a civilized country. And South Carolina can't hear me say the Chinese government is not interested in protecting its citizens abroad who are engaged in criminality. So, that is why after Nanado reflect here, other edging assembly on hand side, the deportation of Aisha One was a mistake. Any diplomatic consideration, it was just because he that is why Nanado called bar conference. No, see, or supporting Attorney General to take all the measures to let Aisha One face the full rigors of the law. Full rigors of the law. That's a good statement. But it even means a grand standard because Ghana says here, Mercury. Eniya etwagu ye eye wonimnyafo inusa fuseni brebi atwamu na wone ne yenso afo hwe odoma nkoma japade ya ode amaye hu nsam so na no pa mo ahire yadubu ache ena one ne sanesa enkomoyi asase yenso anso asai ye kwabretu osai kokko no ma Ghana ye ni da so no
ɛno so na anwene ne seɛ no na kyerɛ sɛ wɔman no deɛ nyame nko a na bɛtumi aba mu ɛno nti concern Cocoa Farmers Association president ya wɔda no na wɔbɔ de ɔpam boaboa ten na de to aban no anim sɛ sɛ yɛde fa soro no anyɛ yi a yɛmfa fam ɛfam nso ankwankwa yi a yɛmfa mfimfini hwɛ adeɛ ebia na wɔn so deɛ nyame bɛtumi aboa yɛn wɔ so yɛka yɛ kookoo no baabi egyina no nyina yie yɛnsuo no wɔ no so asɛyɛ no anhwɛ yi a nkyɛ yɛbɛsan so akra nsuo yɛkɔ abretuo no kora deɛ na booboo ne nyina da sɛ yɛama kwan ama nkurɔfoɔ firi wɔn man so aba bɛsɛ wɔn Ghana nsuo yɛ yankasa aborɔ no bɛyie Ghanafoɔ binom nso ka ho bie nam so nti ne wɔkɔto asra aban no sɛ baabi aduru no deɛ ɛwɔ sɛ nyina da suasua adwene na yɛhwɛ kwan pa wɔman no ankasa yɛn sɛ asene yɛde bɛfa soɔ na sɛ nkɛbɛtumi mpo a saa galamsey no a yɛtutuo no yɛnyae na sɛ yɛhwɛ nso ne yɛntumi nyae a yɛmfa kwan pa bi so yɛ yɛto wie kora no a yɛnsuo no yɛbɛsɛ nso nya ne sɛdeɛ teɛ no a yɛnsa ase no yɛbɛsɛ nya ne sɛdeɛ teɛ no a na wɔn so sɛ aban no tumi de saa nhyehyɛ pa no gu akwan mu a ɛbɛtumi aboa ama da ne da nyinaa no wɔn aga no yɛfra dom mu akɔ adom mu na yɛbɛ sɛ yɛbɛgye asɛm na kɛnti mpanyinfoɔ sɛ nnwuma da ɛsɛ ne wura no yɛnkɔe na yɛne nana ɔbɔ adeɛ pamboɔ boa ten kɔnkɔdi nkɔmmɔ nanama hello Timenka. Petonka pa. Ya mo hanso. Ya bru. Na adwuma mbɔkɔ de. Na me adaro ma bibia bɔkɔ. Ya nyame ase. Sɛ yɛnsuo na ɛsɛ yei. Yɛkɔ ebretuo nso asɛi. Kokoo no ɔma Ghana yɛni da soɔ no. Ɛno nso so na afedi akɔ akɔdu sɛ ɛnneɛma bi wɔ mu a etumi ha nipadua sɛi nipadua yɛ betumi kora mpo de awudie ne adeade aba. Ɛyɛnhwɛ na mo kyerɛ sɛ nka aban no mfa kwan foforɔ so ya wɔ man Ghana yɛnsa ase ne yɛbɛtumi abɔ ho ban anya bia hyehyɛ yɛ aban no de gu akwan mu no ɛna nya na ya mo sɛ nso bibi foforɔ yi yo me da se de kanam se mechem atiefo yina de o ne ne sɛ aban hyehyɛ a o de baaye for the fight of galamsey no ye husu yie efi sɛ ɔmo ayɛ pa wo mo sɛ ankomonko no mo nkɔ hwɛ sɛ de bɛ ya saa yensu a yɛsɛsɛ ni de keka ka ho yi etu betwa no ye hu hwe ɔmo kra ɔmo ba ye kra na ade no kra no atimi yɛ kɛse a ye hu sɛ nneɛma kɛse na ɛden egusu a ɛsɛ ye ebi sɛ entane no na yɛ sa na na tie abra ye gina mu ana ye bɔ apro a ye educate ye friend sɛ ɛyɛ kuafo no kɔ ɔmo bɛfa so ɛde saa hyehyɛ ne de keka ka ho no nyinaa no na nneɛma ɛnte ne saa na nneɛma mutumi gya kakra ne pɛ ene hu sɛ ase ama ne nkom ne so de edi kan no sɛ wobɛhwɛ ne yie pa mabunu a ɛyɛ saa galamsey yi a ɛyɛ Ghanafoɔ no ɔmododoɔ no nhyɛ da nnɔɔso dodoɔ na ɛsɛ iso no ɛyɛ nkɔɔfo a ɔmo mfi ɔman Ghana mu a ɔmo fi baabi fufu ayɛ den ɛde aba a ɔmo yɛ de ɔmo di saa adwuma yi enti yɛn program yɛ to ne di identification of community challenges no na de yɛ nyinaa ne sɛ yɛne mabunu no bɛkasa enti yɛne bebree na kasa yɛ ɛma mo gye pini SSC ano efem agudie no mo ntu biem sɛ bibi foforo ho no ma ɛbɛboa ama ɔmo ho atɔ ma ɔmo bɛyɛ ɛna ɛka kyerɛ ɔmo sɛ de yɛ kuafo enti kuadwuma na ɛbɛma ɔmo ayɛ de ɛde ɔmo ho ahyem timi no ka sɛ de yɛ register almost by 1,000 friends and youth across the country bebree na yɛ ɔmo adwene so bɛsɛ ɔmo yɛ fuo but the koko wi akyire no support and kɛse yɛnya from the Minerals Commission yɛnya from the Lands Commission Lands and Minerals Resources bitimi da yɛ adwuma no saa nneɛma ne nya ntimi amba nti dodo na san go back to a friend say dwumadie na yɛ den ɔmo di na ɛno na ma se tia me no ka sɛ ati sa bebree na yɛ den ɛde ɔmo ahyɛ galamsey no mu no yɛ de yɛ afa mu de yɛ educate nkɔfo no yɛ training wɔm ama dodo na agye pini sɛ si akwa ɔmo nya galamsey ni bi ba yɛ tia ne yɛhwɛ de yɛkɔ so ɛyɛ MP of Dunkwaw yɛ ko hu no ɛma no kra ɛyɛ ne de yie pa sɛ yɛtimi aba ne mpɛso aso ono kwa de ne ho gimu efa mabunu bia me no ka say omo ye reclamation a omo kata nsase ne so duedua nnua nanso ndua ne kekekra seedlings ebeba se de be yo mesen de dua kra no eno so akwakoye dene a omo sanye den ensanka ubisa dunkwa hene a yeba dunkwa hene nan so eka jeze na o mantem yi na ye se ni yo ye de ya ba no ne se ne be no se ye ne de se ye yetimi aba ha a ye hwe kwan ebe fa so a ye be solve that problem ni na e ma ono so je penie na so kokko wi akire no ye ni mabunu na kasa den na mabunu pese omo ye be se ye kura adwuma supporter ebe fi efe ne sen other side ne be ba na wo fa ye nya
the Kiminya ya planting for food and jobs of so for Sheko Elsa so Dr. Fuya Koto di Baya, Kakane do Moko Shimu, but the Coco Vietino, na Dodwana, Umka, some Munye, one the Kaka, Fisanka, Benya, Bibi Defi, Minerals Commission, there by the Abbas of Potomno, Omonsanka, Intina, the Ohono. Now the best solution, a bit me some Ama say to make trust any money now, no, Ayakujuma. Ayakujuma, and a bit me some. Wabadi, Abuameka Crow. Ya tete bibi se mo kokwa for no kra mo de mo ho agim ama make say dodo no atonton won mo kokko e de magalam se fu annei e ho no mo tu gala mo kokko ye kuo no sasem we mate na mo yi ano so say ya te de won ne se kokko kwa ni papa bi ni won mo beda ne kokko asase se ye fa tu afem agude de won ne se wo ho no ma ne aba ye se wasase ne de ma concession nti ba betu fum agude enam so makoko akuafo bebre atwero mo kwa enam so makoko akuafo bebre na tuba tafi bebre omo na de ase akọ bebre foforo nti enye dodo na no nye ekoko akuafo na nkasa na ebinum wo mu a omo no hu ni se koko no omo ye no akwakoyo how de amawom iniema atade eso munya no munya enne sade a masase sika wo mu no so bi be ma misika se de ene ma menji na me fa asase ne fama no nti kakra bi na eden etimi esa ba dodo na pa de enya ade omo do mo nsase ne eden ede magalam sefo nanso friend say order from above and now say concessions are ye dem mama nkofo na momutu from agude ukọ be de say tiwa west say am no ka say ya excavator ka say hye kwaye mu a odwiri koko nyina eguo a ye tututututu amuna ho no mu a ye nkata so nso de dada ho no mu nyina aye poto a panifo aye de aye hwe han omo ye de omo hwe into these are some of the challenges ye de eba ye de report ne de ko na so say de be ya nyama ne betimi aye adwuma no eno na akwa ya asemi. And until America say the Galamsey fight was a scam, all because those fronting the Galamsey fight Nagasani, Yehu or Mobobre, Yehu, the Omoye Eden, and they are fighting because also fighting Galamsey. Requirements now fast over how they fighting. What I say, Adebaqua, who wait to me and they say, Uno Mubekasa. And you want Kasa uncle for. Boame hase kakra bi yede wo sie na waje wo home no. Ayenim se wo my Ghana ye kokko die. Yero tatakwashia penso eno a no man ye de twage ye ho ye kontokwa kokko okuro ye ye kwapebosia kokko okuro ye ntiboa ye pa na sasia no a ye ka se won ma hunu ade e friend se toxic substance ene ade ewo ye kokko mu no kokko akuafo minim se be ha mo pa wo kwan bi so anyam bia mo de nuama bi begu akwam mo kwa akwashia no mahwe enhye fofora mo de begu akwam mu ana Dedi kano ebe koko conference enche bia wotakwa na honom na koko akuafo dodo na ba behyiam ni ahwe kwan ebe fa so a ye de saa adwuma de ni na be ko the center so biom no so no yeguso ye de akrata edigu apono so akoko board ebenya a copy of it ni ahwe de kwan ebe fa so ebetimi aso saa de na no nya ne saa pa de am gidi se obra ya bridge na ya de ya bregu kwa obra mo bra nyina mo bregu kwa obode ye be do wasewai nyame show Mr. Midamasepa. Abusia for the end in Komoya concern Cocoa Farmers Association. Ya wa my Ghana mu president ya wada one man. Na wa dear wa pamboa boating and watch it in some way say one man fancy shape and walk mu dear. Nene na one mu brain na ayekwa. Yada so wo Cocoa ni emu nsensam no na aka ho bi ma 2017. O my mu nyina de ebo na baso ejina ho se wono ana ne kua yomu wono ogina brane ewo mu no. Eye owura kwaku ageman na ena no pebra na wo man ne odubu achiete gwam no ne din komo no wase wono wo ka no plane nyese bia plane fa so se de ne masiki akoro pa no sa ban na nhwe na Ghana nyina yanka mom yamfa ne ma enwu akwam na se ya ne ebekọ no ye so ha ne yejai ye ka ne yejai ye so ha ne yejai asem ase ye ka ase ye nka ase ye som ase ye nsom ase ye dan no ase ye nano na ase ye be ye ase ye nya ebe hadwin papa efiri se sade kokko si bua wo man pa na wo gyina ba bi na wo bɔ Ghana kokko din a wotime de hoahoa wo ho prekope na afade yete ne sane ye ba ne se ye ka ne sen ene nya ya no sen ayade se hadwen ne nyina no eye galamse sem ya galamse ase kokko no a ma kire se wo ye ho hwe ya enya yie kane no sei se kuani pa wote kunkwamu sa biribira se ya empo kura kokko no wo yiye mu kura no wotime nya bag be se du nti kuare bon se wo ye adwuma ne nyina no na nani abre na ne segusu fita enkola free school mu ba se bia ya makwan kura no he ye bia school na wasem nko school efise sika wo ho na wodi ye
ye ma kwai kwa na bebie pe na kuani yam hyehye no kyese sika ni ho galamsey fo asai bibia no no de wo ka asema wo ka ni nei wo ka kyerɛ sɛ ade a wonye bi da ene sɛ obetu ne mafo pa sɛ omunko ye kua e wo Ghana hai wonye bi da Nisha nema bi ti say ya. That was na. Mintumi ma for say ona me yekwe adwuma. Me man national best of I really awards be brave. Awards ma really most sexy and as say. Fifty-two sa ko sina kesi. Man ya ban ho bi pa o. But what we say so la no still la no kwe adwuma na eye kwe adwuma no aban ani ya ban we nko akora. We say you one na ya ni nko kwe adwuma no ho. Aban o mo ba kon because you say ya hwese ne ya ne mesikwe. Hwekoko an kekita Ghana man kese pa senka. Ghana a bank cassette can I say no yet you are found two forever. Yen talk a can of you Montiana. Not yes saying you yes saying your tomatoes are yeti what so no a prize in the May. Kidachi say any quantity na be mo pa. Ntia bofo no mo ya de. Young for president, and come on, could deal that is as a bonnet a momo. The Ghana by so Tiania, Bafo, Quadman and the cafe. So Tiania, on your temperature, quite a facility cocoa. I had more my Naya the idea. The same way, you wako. Yanginania, Yebewu, Adiako, Opania Yatin Kain, 2017, my mooning no. What on your born about to say, O Yokuani, ya Udisafata, my mooning na. The thing any kwaku ajamai. Ye kwansa foforo mu na ene da dua ye dom kuma ye wo mra shebe fie one more friends am trofo nhia mu won kramantamu na one more friend ya one more sem nyina ye tiawa some card registration no wo mo ntiase se aban no gusu akura ne mudie mu amenne Ghana for do no aye koso a enko ebi mu send message ya ensende na so aban no kire se wo peyi levi no watumi de atwatwa no ho na wabra central for shemudie ne kwaso no minority leader your machine dwafie won monyafo Haruna Idrusu won agina nimu a wode asemi atuja. So much reliance was placed on ICT usage. In such emergencies and irrespective of the cybersecurity laws we have in this country, the communications hygiene did not compromise the national identity registration crisis to warrant a blanket blockade of SIM registration. So even under COVID, we lived with our SIMs. Indeed, the irony is that in the search for increased revenue to meet the voluptuous appetite of the government, instead of encouraging the usage of mobile communications to promote even their failing e-levy, the government is imposing obstacles to the continuing growth of the telecom sector and with the profitability of the country. The country benefits immensely from its telecom regime. The frustrations in registration of SIMs with telecom companies through third-party private entities and NIA with a different mandate can only be attributed to the repressive tendencies of this government. So you simply cannot understand. Mobile phone operators must register, NIA must register, a private entity comes to play a role. Naturally, everywhere in the world, if you want a SIM card, you register with your mobile phone operator, not through a third-party operator, not through any vehicle. And then you need to work synchronizing the data with National Identification Authority. Many of you were in this country when the chief executive of NIA said that my data is not the same thing as the data that is required to do SIM registration. Yet a poor Ghanaian must be punished with a blockade because of this administrative and institutional failings. And what you know, no sanso to us which Musaway, and you'll be na bibie, Mamma Esla Wusu Akufu no, and Amasanya Marina, Eltogana for. It appears that the success of the communication sector is haunting this government, and members of government are not even placing value on its threat to our democracy and endeavoring to emasculate networks to intimidate subscribers whose freedoms are regularly subjected to database manipulations. Instead of promoting the widespread use of communication services, what is obtaining now
is an unnecessary request for registration, re-registration, multiple registration of SIMs for contrived reasons. And I emphasize that registration, re-registration, then we end up with a blockade. They are simply punishing Ghanaians over their own failures and inability to synchronize data between the National Identification Authority and mobile operators in Ghana. That punishment on the Ghanaian citizen remains unjustified, and we in the minority will not sit aloof on the matter. Our rear and the crocram no baba chesa Ghana panyfo. Remu baba ria kwa kwatena so demaka so bi na ye mo na so na mo a. Ade a mo se mu gi levi na mo ma Ghana ye to na timi apagya. Mo amukro ya ese blockesim. Na nyambi ai levi no kwa ba so ena nipa na befa so a obetuaka. Assuming that the Electoral Commission says that we are relying on Ghana card. So on December 7, 2024, we are told that if you went there and there were problems with your Ghana card, as some may not even have it, there will be a blockade on the exercise of the right to vote. God forbid, that will be the most threatening to our democratic evolution. And ladies and gentlemen of the press, get us right. The minority is simply saying that make access to the Ghana card easy for the deserving Ghanaians. Eliminate the physical, administrative, bureaucratic constraints. And as every Ghanaian has it, you can deploy it as a technology effective, neutral assumption for the delivery and enjoyment of public goods and services. We are not saying that, again, that's why I'm saying that they didn't even initiate it. Today they say the NDC did nothing about it. I've heard them even talk about deployment of broadband infrastructure to institutions. Far back 2012, the University for Development Studies benefited from fiber optic under the NDC. Today you hear them say that they are the first to have sent fiber to every institution in Ghana. Ora Haruna Idrisu wano dom kuma ya wa mrashe jafie wana ye won mo ba no dani na busua ya kwa o ma so na ya ne amane boni afia ajewa kwode akwakodi nkoma hwe se aso Ghana fo busua ya wo mo sem no wo mo register na afia ma han mejo so akosia azase he na we meba cho me da say na sintamu de ye na ye ni twase Sompa do onsan abebubuja ebi say akato na bro na ya ma me o hye enti town de so ya ona bo eslo so ekufo cha wa hye say Ghana ni ba bia we use phone there acha 30th of this month na the registration ni nyina ba ye etimi gua proboto a me ne mo e telecommunications awodo a etwa ye ho ahia e wo Kumasi adum ni nkedetia na bra me drew edum Vodafone office e wo honom enipa woche e na no mo register o mo SIM card enipa wo honom de but obia e di djuma fofo na mo register SIM card na agasa e ye woche na na e wo ho e toti go mi na nipa 2 na MTN akoye sima Ghana hanom de dodo na enu an obi ayusi enti so odru eduma MTN officer me ko pie mu wo honom nipa 22 I know more register almost SIM. Now, if you almost already can register, now you start blocking. No, me kwa enko. Omo me kotu nipa watching and I never honor. Now bedroom kejetia MTN main officer wa hanum say ya. Nipa 47 and I say me more register almost SIM. And I feel so no more medical register ne dada. Now I start blocking no. But 2 nipa 16. Now the ema ahudwe kan say nipa no omoba no mbe hu se nipa sei na wo hono ma no mo kasa we de da be ne kina me de kire me ko we say da be ne bedu misme ko enti na me wan wasel a feel last week se na nipa bodom pem awo MTN hanum light enti ano mo enya abutre bi so na network ne ye line no masa ne kama securities for no so mo ye o majuma ko line ne kwa na ko na so so man for no mo ba o munya abutre mo ba mo say line ne wa no mo ko
Enti e me wan say minim say bia 17 days no. O ma dwe o say ya afi dia 17 days na aka. Ansa na 30th na so no. Minim so o bu ne say ya afi. Enti na time ni nyanso ye dia. Enti o be pie mo han akeka ahon keka no ense da ni stro star. Na just ahokeka ne nhyɛ da ni soro nanso nipa dodoɔ no ebi ma hyase a wɔn sem na wɔn register meboa. Beba try nipa 47 as I made o ma ti akono. Omo say be do omo so am o register. Obafia me yɛfa wɔn si abusuawe yi ayama ne boni afia agyewa kɔdeɛ. Sɛn sɛ wodi wani adi sompa kaseɛ akyi kakra ya ne yɛ taa bɔ mo kaseɛ paa sɛ bia yɛkɔ ha se no ɛgya to fie bim ama obi afa mu atinananom wɔ nseɛ do agyapade asɛe ne adeɛ a na ɛba ne sɛ yi a akɔyɛ dumgya adwumakuo no ɔmo asɛm nti daa no ya ne yɛgye afotuo ne akwankyerɛ ade firi wɔm hɔ na asante mantamu kasamafoɔ de ma dumgya adwumakuo no ɛyɛ DO3 Peter Ade wɔno na wapane asɛm bi ho ɛde ma sompa kaseɛ na wɔkyerɛ mu sɛ asɛm a wɔkan onim sɛ de Ghanafoɔ bɛsi aso mu nanso so asɛmpa na wɔka kyɛ Ghanafoɔ no kyerɛ sɛ ɛbra so sɛ nneɛma ahodoɔ bi a yɛsi dan a yɛde wurawura mu no yɛhwɛ saa nneɛma no yie paa na yɛnyɛ ne sɛ kɔba sɛ bi a egya kura atɔ fie no mu a saa nneɛma no a yɛde hyehyɛ dan no mu ne ade no ebetumi aboa ɛwɔ ɛkwan bi soɔ na yɛma yɛn nna hɔ ɛwɔ akwaniasa nyinaa so ɛwɔ mu sɛ obi nya ne sika ɔpɛ sɛ osi dan sɛ de ɔno apɛ deɛ nanso so no so kyerɛ sɛ oyi a na wɔn ani ada hɔ no aba wani kakra wo ha wani na ɔkyɛ waso no kakra a wankasa no na wode nimdeɛ ne nyansa bebree kɔmu no a wobɛhunu sɛ ampa adeɛ no deɛ ɛwɔ sɛm yɛ ne sei na asɛm yi yɛbɛdi nkɔmmɔ kakra nti yɛntie yo ene ma yenkodi nkɔmmɔ no mmeransa yɛne owura Emmanuel Charlie ana edi nkɔmmɔ yi wɔyɛ CEO de ma Chamber of Construction Industry Limited ɔna yɛne no edi nkɔmmɔ yi papa Sompa FM suni yɛda asɛm wɔ ha o ejo so mi ni abema radio asumdue nka wo nso nka yɛ nyina na wapɔ mu te sɛ mesrɛ me busa o nyame na do nyame ayɛ na fam dia aka de mampanyin ne na aban bɛ ya aka ho asɛm no aka no tietia asa no ɛdene yɛ sɛ bɛ ne den papa afutuo ne akwankyera na yɛgye sɛ mpempi no ya na yɛtate adwuma deɛ ne waa na ɛyɛ egya tɔ ha nipa sɛ yɛwu agyapadeɛ wɔ yɛasɛe ne adeade a mo adwuma mo yɛ ni akwankyerɛ yɛ dumgya adwumakuo no de ɛma yɛ no ɛbrɛ bɛn ɛna wɔ sɛ me ankasa me si dan no a me de nneɛma bi ɛkɔ mu sɛ bɛyɛ a me nkwakoraa no wɔkyena bi no ɛnkɔda ɛsan mu okay mame fa konya na me da oni otiefoɔ ase sɛ asɛm a bi sɛ mame de kan sɛ metwi no enye papa biante mbefa no sama me asɛm a bi sɛ sɛ asɛm hia pa enam nneɛma ɛkɔ so nansen a especially ɛwɔ mopotem hɔ a ɛgya ɛne ɛgya ɔkyena ɛgya a nkurɔfo ɛhyehyi ɔmogya padeɛ ɛhyehyi ne wei no ɛyɛ ahia asɛm paa ɛma ɔman ne nyinaa sɛsi a no sɛ na ɔbisae no ɔn sɛ yɛ contractorfoɔ no yɛne professionals for na ɛyɛ adwuma in as much as yɛpɛ sɛ yɛbi ɛyɛ profit nso no yɛdwen security aspect ɛne the comfortability aspect a ɛma yɛ client no nso ɛno nti normally no ansa na wobɛsi dan no hyehyɛ wɔ hɔ a ɛyɛ sɛ wofam wobɛkɔ assembly first of all wonya asase no a krataa ɛhɔ asase no nyinaa no ɛyɛ sɛ aban ɛnam lands commission ɛkyerɛ man sɛ ɛma wo saa tumi no sɛ ampa asase ɛyɛ wodeɛ korogyin wofiri hɔ a wobɛkɔ assembly drawing ana design a wopɛ sɛ wode si saa dan no wode bɛkɔ na assembly no bɛhwiem na hyehyɛ a assembly no man sɛ deɛ ɔbɛkae no ɔmɔhwem wie no deɛ hyehyɛ a foto a ɛwɔ hɔ no ɔmo de bɛma sɛ ɔmo pase a ɔmbɛkyerɛw ɔmo pase nso a deɛ nti ɔmo ampase no ne nyinaa ɛbɛbɛm sɛsi a no wobɛwo sɛ obiara sɔre a ɔfrɛ ne ho contractor mason ɔsɔre ɛnɛ ɔde ne master chi 1 2 3 ɔkyena na ɔfrɛ ne ho sɛ ɔyɛ contractor na ɔkɔgye obi sika sɛ ɔpɛ sɛ ɔsi dan ma no ɛdan sie no is an act enti professionalism ɛka ho paa
ɛno nti ɛnkyɛ saa wei no the best ati ɛde ne ho adwuma because obiara ɛsɛ ɔsi dan no ɛyɛ sɛ onya professional ɛwɔ site hɔ saa professional no na ɛfrɛ ɔmo consultants ana project manager ana supervisor ɛbɛtumi ayɛ how do you call it engineer ɔbɛkyerɛw sɛ ɛdan a wosi nneɛma sɛ ɛsɛ kɔ ha se nneɛma sɛ ɛsɛ kɔ ha se ɛba saa ɛprotecti client na ana occupants a ɔbɛ use saa dan no ana ɔbɛ use saa infrastructure how do you call it project no but most of times no ɛnkɔ saa obi asɔre na ɔde sika ma ɔwɔ sɛ ɔsi dan ma no na ɔkɔyɛ deɛ ɔpɛ biara yɛwɔ exit how do you call it security aspect a ɛma ɛdan sɛ na ɔnim sɛ fire service no ɔmo nso ɔmo wɔ ɔmo hyehyɛ a ansa na ɔmo bɛ prove plan ama ɔsɛ kɔsi dan no saa fire service fo nso ɔmo hyehyɛ sɛ den ɔmo hwie ɔmo nso bɛ approve sɛ wɔn meet saa requirement na and what is going to happen is ɔmo bɛ reject it but in the blind side of all this most of times ansa na ɔno bɛ ba wɔn so no ɔmo asi dan na wie. There's nothing you can do. There's a letter the city authorities can do. That is maybe a assemnu ebiye way. Now, no, you can security aspect no because of armed robbers. And now Crawford amuha a fear obia si dan or per se or the boga proof. Mienu miensa are protected the property. And based on that, as it say eba a dynamo. Oman say Oma cordini nyina adenti a because on per se oda obeda na obi de tu anasika ne ojan abesi ne so say fa oja pade bra ni we thereby so doing no say jato fie no so a because of akodi fie ni nyina with this boga proof we ni sin no e basa you cannot come out ufa washroom is corded uko kitchen is corded mostly no kitchen how do you call it doors no some of them serve as an exit, how do you call it, point. But because of a conform honey pint, that is where we are finding ourselves into now. And the because the na security boga proof anyway. So with that, so nyama business here, your guess is as good as mine. So these are some of the challenges. As the idea to see, we need to really look into the building sector. Now, if you can't so factors security aspect. Say Ghana police for now, you better in beef for security intelligence way. Now, at least you sit there. Exit provisions, you better make provisions to them so that in case emergencies either earthquake or a jao, another or flood, at least you can have somewhere as an exit point. But as it is now. Enam akrofoniam robbers omo han krofo obia a protecting ne fie Mr. Yimai. Yes sir. Wala ro ma sade wa kire mu dia ma ye no yenim se adan bebre wo ha ye si ne Ghana ha omo ye nanadwo bo sa nanadwo ade nchi no mo pagya dan no de si ho awie eno eye advisable sa ana etoso biem wonu se Ghana ye ne anyame ato ye nsem o ye nya bibi e pese ye si dan no ya na ye pe cheap labor pa wo ho wo hwe a nukure the okanu enunti na me kire say city authorities no said they should up their games because ansa na be approve site plan and now how do you call it drawing plan ema obinu hihye wo ho a so di ni fem but say no nipa no or the ni plan no call assembly at times assembly so unnecessarily over delay delay process nipa no so bia bicycle bia na wo sika bi na okogie a opese oye ni tentena obetimi eden efrim ana babia wo no rental place landlord and landlord no e the pressure to no so eni so no so pese oye ntem no free sa how no mu akone ankasa ne de no mu and based on that so delay na frustration be set in frustration in bar these are some of the things you encounter but the assembly also must be proactive. Either nipa no si dana na jo anopao ewiao enyumero bomodi access here Ghana mining nyina gie tum say yemfa so no nipa na fema na wan fema you have every right to demolish that particular structure me nimbe bia Ghana for be amufa sa omunya sa adwene say wo si adan si lentil level a
Umuntimi bubu. It's never true. So if you don't do the right thing now, for completely bubu. You see, so that assembly has been armed with the how do you call it, the Assembly Act. You see, the how do you call local government acts. I'm betting here then I saw winning now so most of the times, what happens is human face or meaning. And the Bresco send a modi assembly to join. It has opened how do you call it? Open the discussion how do you call Pandomina box. And this is a time say we need to look into those areas as well. And the accident the Bema Musema Bomodia Sema Kopaja Asemaba. A man say ya Dibeka, the Shishi man say Yasam Nuhuna, Ye Bobo Hune, Ye Quamba so Enyina, the Betimi, Edia two Anamopana, Enyina Betimiada, our Sundimu. Papa, me Jawa Mawakurano, yen here say, na o share kasa na se na o ka burglar proof ni ade ade. E kwan foforo bi wo no mu a ye betimi aye. Ya enkoye burglar proof asem ne besi na wunya kwan kura wa efie ne ye wo dia no afa ne wani so atan wo a wo hu ba bi kura wo fa de apie. E kwan foforo bi wo ho biem sa. E kwan foforo e betimi awo ni says one. Say Ghana police. Ghana police na enso mo boy because amro besintina sa burglar proof asem no ebem. Enti say Ghana man say amro besin betimi aba forma. This a police force so omu apu omu game. Enti then they say omu ye aban necessary truly police no obomodi now so we need to do more policing and the visibility of police in the various community is very important. Ward dog committees in the various community is also very important. Sanya many nyina say security aspect of the entire country. Etimi man say happening one automatically no there's that fear will be reduced. But as we speak now, with the Bomodia next diner without burger proof, with the consumer and son of a bano, with the Niamani Yanano, na yera. Yasemo, o man so yetimu susuro binya police number, emergency number pe, na ofre, na wodi di agro, na ofre, na wodi di agro. Typical example ya fire service there. Wo hwa no anya call ejasi wa ha wo mumre oni ade o e bossa yesusu no e de pa na ye kwa yanim no ye betima ye de aboa police ne bambofo na ye nkwanso o matima bo ho ban ye de ama yen ahun se enu ntina ni je se CA aban to anamo se obia every register the sim because the yes are e be boy because the CA no Ghana card no a link you address. Enti uye bonia ukodi boni wo bebi a ombetimi address you attract you se si anu on se nipa na obefre police and fire service no sa nipa no or using the phone enti u register phone u link phones my phones ni nyina to national server uye sa we na betimi attract at you man prosecute you as se si ase na ekoe no on se ebimu o ma register mo we enti no they can easily do that and go scot free. And to say, you know, if me pomodi say, register your wedding in a year. Me catch us say, a bebwa security man say crime no, a beba form. SAS comes in the wedding in ano, a beba form. And to me to a separate couple now so because so behind them say, see, no, be jam me phone. I'm a biafa, and I'm in line, I'm a biafa, betting at the bonny, I'm a bechimi. And to be able to protect the line. And with that, you know, on himself. After police wrongly and after service wrongly, on betting a tracky abechino, a prosecutino. And this how when in Yanano, then you know, come home. Then call register your Sims, no, you're registering and link it to Ghana Kada. A bema cram, no, a beba from Kakramai. Pa awie ani so obrepa ya wanya de ma ye da se pa bibia ne ye besa babium. That's so. Opani ya ye ne no edi nkomoy ne den ene Owura Emmanuel Cherry wo ye CEO Edema Chamber of Construction Industry ana ye te ne nkan na premto breakers ye ne egusu ya ye de ma won Sompa 93 point nsensem no kata ye da ye nimu no awie yi ye bekom ya kyerɛkyerɛ nsem bi mama.
Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo waye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne so da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet Cloud Ghana nkwana Ghana ha o provide internet connectivity a entwitwi ni muntwitwensi a dem say smooth dia wo de bia a content term so the mouth say Wi-Fi and hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation ne surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and you simple unya how bia you provided 24-hour support demand ope chakwanya top high opposite Love FM yene kwama rural bank newo dan bakum 0202-699-110 ana 0244-601933 Cloud Ghana internet the future can't wait. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay. Egem. Minu or ton drinks or traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay. We be dia beto mu. We adwadini o we hwan yo. We per small loan wa. Ye wo hia na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Every Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Brie na apply for the loan. Wo first time, wo ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time no apagem kosoro. Wo ma kosi 2000 Ghana cedis. Eye 24/7 debia. Ampo. Unkosa lai wo bank bia. Unhia collateral. Unhia guarantor. Sapepepe. De wo hia no se wa dial *711*999#. Na do akọ download Fido app no. No apply for loan. Fido loan. L'argent est prêt. I see anything. The money is ready. Ye of kwaku medase one family clinic ho me koya mama hu se ani da so ho mo bibia wo yare bia e bia na wonya nhia wo gefo enei wiase nyina hu adwuma papa one family clinic eye eba no honam yawo de yesisie wo to ase wo nan ye sifam se ya wo ya e wo wo sempane e hyehyew wo tia fam a na ye tofo na ye titiriti stroke na achi oni padua ne fa yawo e ya ma osisi achia wo chi na ye wo ya wo kon wo nyini mro so enso nante ya ye den ade se wo kuta poma na wonim se yade akwankro etimi de yawo ba ye nipaduam bi wo nso a na ba bia yawo no wo no enya ho kra na yade no wo enti hyene nso se yawo ne ba e ma otrimu nkoto adro no ma ne nginsem ansa firi se wonnim yade kra e de saa yawo yaba ne nyina na one family clinic wo hunim de ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu wo de abibidro nimde ene yaresa kwan ahodo opi na eboa na yade bia aka de eye kokokra wo ye lab scan massage any home care se e ba ofi abehwe wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso na oba wo masam eye bonus mo ye adwuma juada kopem memnida anopa no watwe kopem nonu hwehwe mo kira kwan wo Kumasi patase omo ben brother man sport wo estate junction ne so ha afei omo asimfosu hwefo praso aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com one family clinic the pain expert one family clinic abusuani nyina ya resabia. This is Sompa 93.1 FM. Abusia badamo asese mo age bratwa ye na ye kɔ sunyan ne ye drumeka se abrantie bia wanya fie na duono nso Mohammed Suleiman na abusia ba bia woda ano odin pa enano da na abusia fo ne kopie mu ewa yaresabia eno wo sunyan nam soma adokotafo ba be kirim se krache no ewo yin heart yade ibi ebi aka no enam so ntine wono pese wo ye ne surgery ya sika adokotafo hia aya $9,000 nyeska to akora na sebeye na abusua benya eno so yasen foforo nam so nti so mpaka se ye wo sunwa 98.9 ye na abusua na kasamafo Abdullah Suleiman edi nkomo edi fasemi ho I don't know many ani Muhammad Suleiman na onya problem katani e ko sunwa na regional hospital eno mo transfer ye ni e ko kwalemu ti e ko eno mso wanya Holy Heart the period of 3 months, open heart surgery. Amount of $9,000. And also, bro, so Kakrani seeking help Kakranti. And of Mumia Mobana Muyambo or Sunyani Domahaya. I was young, not as I know, what you know. And Mrs. Suleimana. One also saw Akasai, a chere most ready at the Adrian what you at the 4 maybe.
Mibane Mohammed na ontiapo mitrap fote mi atumi din na me so chen nyamwa misramumwan na ntimi nje mbeyin wai aye Mesa Sulemana Abibata ana wakoto asre adofo se momwa no na ne ba ya wanya mfe na duo no so holy heart ya de bia ba dokro no akoda no ontimi sane yawe na kwaso ye senka ye wo faasi kade enko so mo ye ne se omode adesede fam frama mu sei no ebia number bi so ho ebia wadawro ma wo ebia 1 city na obenya wo 2 city na obenya wo sa number we 0266 wadawro makakra bia obenya fa so bia na wo ka ne sei no a obi hu nti nipa no mfa emwa no mmara 93.1 FM ana on fanko 98.9 dem kan watemase nti yesre akwanya akonom ne ade e wo so mo yabusu na omsa ba bie mu nse Ghana de adoye de ye fa no kwa ebetimi aboa but wo kan se ya yesisi ka bi kwa na ode boa wo a omo mo hwe ye wa amano ne ade no ebi kro betimi afasa aka we nyina but wo hu de obeye nti bia number bi anane ade no ma ye ne sare amaye na busua yemfa no nsi hoye na yenko owura Godfred Odame aban mra nim for pani san wo so afo a wo hwe atentrene ho nsam so na wono na wade asam no atodwa na asam wade kotodwa kire se nansen kane mampani John Dramani Mahama papa no wa hwedi din asan sam ba bi wo keka kɔ no asam no ase break nim asam na tifri dodo enti wo so oba na wo to no choko ano ho a wo to no choko junction no so a ni nyina kire se kane mampani John Dramani Mahama eden sama tudwa nansen afa o man atemuo adwa no ho keka nsamo a chechemu se mo ye ha bra so sa wase ye hwe ne ma bi ye ne ade na wo de yentie ensamo agofrodame ede maye na yenhwe ensamo so a endi samonye ko no enam owura amaleba so ede aba bonten. Judiciary has shown consistently that it is the last line of defense for our country. It was thus with great dismay and embarrassment that I heard a person who has occupied the highest office of state, former President John Mahama, recently launched an unwarranted attack on the integrity of Ghana's judiciary. And I observed that this was really the latest installment of systematic and caustic attacks on our courts by the former president, albeit unjust. And I observed that this was really, and I'm compelled to comment on same in this address, because they border on the security of the state and constitute a deliberate pattern of conduct aimed at undermining the independence of the judiciary, an arm of government whose autonomy is crucial to its proper functioning. Such conduct is clearly deplorable, coming from one who has occupied the highest office of president and aspires again to that office. At this moment, it's important to note that I express this sentiment not because I stand in opposition to former President Mahama as a politician. My dismay is founded more on the fact that I'm a lawyer, and every lawyer ought to be concerned about these kinds of views expressed by a political leader in this country. Yewa Godfred Odame ana yetene kan attorney general eno na NDC abanyo kono krata ya wono so dia ba bonte fa san sensem ho a ene se ade bi ya ne ya papa owura amaleba na ekasa yi sa wokọ NDC abanyo kono mu a wo mu wo ekuo na sa ekuo na wo mu no ayese kukuo saa no eno mo hwe amamra ho nsensem so na eno na wonam amaleba so krata tentente ba bonte kire se baby agofro da me keka asam no kono asam no ya trapo enti omo so beto no choko ha ya oto me choko ameso beto choko to omo so to no choko ha ya choko omo de mane nyina e kire se na wo pa agofro da me na wo kasa sa no ei da bi onti MPP aban why na dwe se omo obi an kana asam wana se wo sore na wo ka NDC MPP asam a na kire se obi a nyakwanya na wo kasa tia rofrof no de ope e ba na san so nya de se beboa what I say, Sadia and some Esikoyano, Nansen Yakura, Sidi Kura, they report by na Efa Temuon Hua. Ekoya say a Temuon Mukra, Moy Hakakra, Mamun Chaman 40 Kura. Sadia Kaneman Penny John Dramani Mahama Kayan Waboa. None what that 2020 ya, but not some DNA Ecoso Supreme Court no. And then this among the Kono Eka say, Dabi baby a Sabna Druno. Wamu Yama mi Jense, O Majada Kamu. Na Omusa and Samba Kum Yanumi and Sabi. Mame de meba court so ya defend ya ama mame na megina daka mu ama NDC amanyo kono musa mame ne nsam ene ye twase wo mo nie na mo ye din no omoti wo baabi ni nyina no ya de a e kire se omunim ni omo ka
na nkakra no wɔn NDC amanyɔkuo no sɛ adeɛ no ɛnya wɔn nhwɛ sɛ Ghana no anim ngu ase sɛ adeɛ no nya wɔn nhwɛ sɛ Ghana no nkɔtɔ amenam sɛ adeɛ no nya wɔn nhwɛ sɛ Ghana no mbu dikyi ansana yapɛ aduro de aka no abɛti kwantempɔn soɔ ne saa yɛ nti no deɛ kane mampane John Dramani Mahama kan yɛ no ɛno ano no wei ɛyɛ nsɛm a wobɛwura wɔn NDC amanyɔkuo no a wɔn wɔ abadwakuo yɛ a ɛhwɛ amammerɛ ho nsɛnsɛm soɔ mmanimfoɔ pani baako yɛ wɔ mu ɛyɛ lawyer Amareba ne nsɛm a wɔde aba ɛno no ɛso na yɛgyina wia yi na yɛde nsɛm no nyinaa aba na wieyɛ Sompa nkɔmmɔ efiada bia na ɔnan ekosi no nsia ɛna ɛba wakwa mu sɔfo maame premani na tena dwa na agya wɔdanda nneɛma wɔne animdifoɔ no bɛtena ase a na wawareɛ no yɛ asabi akusa no yɛhwɛ na yɛatere no kama afutuo nyansa ne nimdeɛ kwan so na yɛde ama wo hyɛ no nso bibia ni a 0242 72 5067 na yɛagye wo so ɛma wo remfi tana so apatrapa new site hɔ a Abe Herbal Clinic wɔse yɛnka nkyerɛ wo sɛ wɔ nipa biaa sɛ wowɔ ateasefoɔ asase so na wo homeɛ yɛ ɛtwa toɔ no ɛmma yɛ nko adeɛ a ɛnka sɛ yareɛ wei na de mbɛkɔ wom tutu mirika fa wɔne kyerɛ mu wɔta no so apatrapa new site hɔ a wodeɛ woduru apatrapa junction kora no abusa sɛ wokɔ Dr. Abe hɔ wonya duru hɔ pɛ wakɔto doctor ne dɔm no my god honhom fam ne honam fam ehwehwemu bia scan bia adeɛ bia wopɛ sɛ woyɛ wo nipadua no mu no wɔboa wayɛ no saa pɛpɛpɛpɛ deɛ ɛnyɛ wɔ nipadua no mu no na wɔboa no wɔyi ɛde afiri hɔ na wɔde ahoɔden foforɔ ahyɛm ɛte ama wo sɛ wokɔ abadin to akora deɛ ɛno kora deɛ yɛbo no sɛ ɛno kora deɛ yɛnka ho asɛm kora sɛ yɛto maame badin wokɔ no wɔhyɛ n'atare kakraka no honhom fa no honam fa mu a ɛyareɛ bia nka dɛm frɛ ne sɛsi a na ɔmmoa wo 0243 34 5392 0243 34 5392 na onye wo so akokra mafia series no wobɛsra dwonsɔ wo ho wayosi 1 ɛna afesitara 1 media ɛna aka bomu na yɛgye wani stars ni bebre ewom digital konfo no nyina akabeneza kwakumanum ne ade nyina omu nyina wom na de yɛtɛ ne sɛ memenda bia anwumɛ no nwɔtwe mpa mu kosi no nkrono na ɛba wakwa mu na nyame yɛ adoma wukua na so yɛsansi wo so bio no mienu kosi no mienu mpa mu aboafo ɛyɛ 21st clinic mantam dunsia no nyinaa yɛwɔ hɔ deɛ hia ne sɛ baabi ɛbɛ wɔ no wobɛkuma se a deɛ yɛma wɔ no wokɔ tɛma no ane yɛma wɔ gɔɔ so station hɔ no ane yɛma wɔ dwabi so ne hɔ baabia yɛyɛ ne saa pɛpɛpɛ saa yareɛ no ne din dɛdɛdɛdɛ nso yɛnim gu ase yareɛ wosɔ wo sisi akyi saa na ɛfa wo to na hwɛ wo sere mu hɔ na fa wa nantu na hwɛ si fam na abɔ wo peg wɔ fam wode no ho sa wo sɛ tim 1 week ne yɛ wa yi wa hwɛ yɛ beku ato atwene na Abe Herbal Clinic tano so patrapa new site hɔ aduro bia nka dem ma me ehim pranka no pra Extra Comfort Limited obɛda no asodaye obɛda na hɔ surprise oba no kakra na wada kete ne so akyɛ dodo na medima for Herbal Center Dr. Time daso wodi arena semboko de ama no na wodi for Samuel Power Ministry and Counseling Center honhom fa no hunam fam yɛ de yare na chiwade yɛ ka no na ma akwankyerɛ ne afutuo pa kenkran wona wokro no ɛno achi Cloud internet nso eka ho bi eneso abusua wo internet ne betimi agina so wifi ne beko yi a ɛyɛ cloud internet ye wa top high ye ne love fm ne di nhwani mu abronsan no akoma woman rural bank wo mu no sada akro no mu ne wo 0202 699 110 and afi 0244 601 933 Fido FIDO abusua ye se Fido ya kwanioma fufuro mu kura yesa no an so abo star 711 star 99 ish na wo dem 200 Ghana cedis no na abenya efiri wo kro no 2000 brim wona wo kro no na sha no so se customers fufuro no amoba mu no eno an samode mo Ghana card na mo dia register mo bo ma woni wallet no an no bibia dem mo so amwo mu dada no mo hwehunu se mobile money wallet no mo do Ghana card no beka ho na mon sanan swai sabusua ni babo fo adosu ejihwe no bi anada wati Fido FIDO na case so eka ho bi nyame ya domo a efiada bia awia no mienu kopem no miensa so case ababo apron so Sompa 93.1 FM na no yera Kennedy akompra ko Japan
Asen Central Mashibjani, na hon Sampan Yabakanti Yatebi, now Sunyano Mapa FFree. Abusua yɛnyina so na yɛmfa nsɛm no nsi wɔ habere na sokora pa ho na yɛfa Rocky Black akrantiagya yɛne no a walking kan news wɔ ha deɛ bɛyɛ akra no nete ha walking kan yɛ bibia wotimi yɛ ɛwɛ da mu nyina mo ase ba bia ya wo ya wote yɛn kan yɛ da wase papa wote yɛn kan sunwane bromantamu ne mpatam hɔ do a na kyɛ sɛ yɛ 98.9 akua nya akwa brono ma chia mini mo Dennis no ne awana nom ne Sompa didie no nyina so mu wɔ hɔ saa so na yɛfa akyire hɔ so yɛpa bomu kwa bibie mu hanso a Asante Yeboa Benedict Kuku akosua Somuali Bia Boga so for mami premani afia jewa kode mami ya school fees Akiola PK ni Dr. Silas Rocky mami ya na fe so domni nyina eboa ya yete ebrewo nana kwabena kasini na afi akosua ejewa kode boatin Sompa Refer to your friend Mr. Clement Asari.